Kwabena papa bi atwese emma mienu na yere pani ene na yere ketua omu nyina no na onyomte a onyom ho ade na sebe obetwa bibie tia no waware omu mienu nyina dakoro na emma no nso ate ase apene so ama oyere pani ene kita papa no ene oyere ketua ene gina nchen ho no omu nyina ni jeso omware ye omu wie ye omkofie ekodi omfie aduane na omsan to aso na papa na kirem se ono no nti emo ware mba mienu nyina no se na edikan odomo eno achi nso no oye konfo nti se oba pani bu ne nsa na agya ontimi ni na aduane nti no na ketwa eno ama no ogidi se omu mienu nyina no ntimi mu omo nsa emumu ema ne nyie ne eto aso enu nti no eye nkwada no one emba ne mienu nyina wo nkwada bosomi kromu ena omu nyina wo ye ese wanyemo mu mienu nyina bosomo mo wo kro na mu ema no nso adore no nso no ade a oye ni nyina ebomu eno achi no ema ne mienu wetinko entino okodi na otwe ewo we dem a na okodi na otwe ewo we dem ose duru mire bia omutimi yeku sa ade a no se ne ene me da me mpanifo dem no hye ne dem woye konfo eno san eyo hene a eye achim kukwantumi eno wo na aware no se ne ekoye ene yetwa bi emwa he no eda se okoso ana ohwe na ogidi se ne waye twase emma bi a o mayo ho se omo be hyeto kurumu aye empena no ye be bo modin a atwe omo nso aba petemu na aware o mama bibia to atwa ana se enkoso saa se wadwen ewo agenkyere ebox mu ewo comment box mu asio ye da se nyame ncho ano ntine ne woncho omodian na share na subscribe so nya subscribe ya ye da se ya crowd Ghana News TV.